my Ghana, the Shamamina, more Jonan Subium. Yatana said, Yanumano Siakasia boy, free Sompa 93.1. Ade Baba Somo, a Wamamra Kwanso. Cassia boy free her. I bet Chamona fa, Sunyan and Kranza, a information center, Sahodoso, Ghana Fifia, who Domo Conquania Sotosumu, Munina Yadamuase, Adamuase. Our friends will call www.sompaonline.com. And some ya crochet your good ma benya bi na waking kind. And none somewhere de bano, and any money bini. Mampanya John Dramani Mahamad ya tu ja a tressa and chokra. One ya santimera a babishia, Sanya Bayer, now ba consan someone, one but to me a two a siakra. Sounds soon another duya cra tartan turn. Every man penatana yapi just sa adishia bin mua. Abandana pensu no mukita diplomatic passport nina. Woman was so woman of course, ya shaman from Anfrajumelia suo. Now I am Mushemu, and no so much lemu, Panipabia Cassa out de Afahum. Turn on North Marshaba Johnny Dr. Gideon Boaconaka say, what you must say, or committee no man pani. John Dramani Mahama Power Yan one day when in Pefe. Say ya Andis Yamanokona Nat here, Yao Mobuapa, Adira Mahama, Ayan Catanimu. I found so I am minority. Ya wamu my Ghana more so feel so the ato Ghana for him. So a baby ada or committee for from Manco. Sansa woman to me be ya. Say one more Eddie Serjumano. Na yaba kwamni akwa sebreno. Mampanya John Dramani Mahama na pamfo aya swafo oguswa de papa womo no wapa makoma kudumiensa ya hwan mu se bedru makoma ko aduosia eye 60 na so wode ba yadwuma ana se bebro so we ne nsema ho drop yi no wa ana no meso yabobo no ya de baba sommo ewa mamre kwanso ne yemfa seda amanyumako akese yei mizo ana 5G ya da mo wase a ansa da 3 herbal center woman so the 3 core capsules atayechi aya maran fio set 21st clinic woman no me sciatica expert afei express group se wade wo tu kwan aya na person okokwasi boni krom wodo be kɔ no asan so akoni biem awosu anyumako we ne nkaye bia wan maso ya sene amen no nsiaka siboi ya jeje adamo ne yetirimu aye nde ya yede baba somo me amatena se amen sanfo panyi oro asante ebo Benedict wadoma semu amame no me din ene akosia eje wakode boaten afei ansam no ninche mu ankasa eni Mampanya John Dramani Mahama sebra yakasa wogu ahoboa no hyehyɛ so a wawra ne mo senya nkropon ya dom abakon sansam wo ekoso fa no hensam ewo mansotwe nei enipa pepia nkoma ba se aduonum yensa ne ekirei won machi nananom wansia do aya afie atwa mu no saade ne nyina ato betumi atwa na enro da Mampanya John Dramani Mahama wabo anan ekɔ bɔkɔ eno na mahemfo ya wom wobɔkɔ anafei na lerigu ekɔkɔhyiae na ebro Mampanyini kokoduru hia no eno de baba to dwa akyerɛsɛ radio baia na ya asumdwemu a na nanantese nyina no ayase enanioma wodo akɔso obɔkɔ no wono anane kwatwa wisi ya na hwa santamo woni mpafe santokwa na hyase nyene bese mfinhia bese dunia kyerenie ana bɔkɔ nsansam ya hensam ahyase ma ne musuo na wonum akoa kwakwa se bola soja ewo mu ana ahwiri ewo mu ana asadwo ne nyina no nyade ya de pa ewo so mayi yetumi de wowa ye ho na enne ya woba batena akonwa so foforo se Mampanyini no woba sera pa sana konwa woba tena so no enimonyam beba ho na wotumi abu man no abu na somdwe mu a ade se anuanom omo obɔkɔ nso nyina ababa kana ho wasomdwe kwan so na wotumi ebu enam so ama Mampurugu Kingdom abro kodru ye no wone nana Bohagu Mahami Abdullahi aya shariga yo toso mienu ekokɔhyiae ana Mampanyini de adesrede to nanim asra so obesra pa wone ne manfo nkasa na sebre kura no wone Mampanyini dada na dodan kwa kufu ado enso adi nkomo asie ama Mampanyini kura yi na so kire sa emra bia no ɔte akonya so no wahunu yi sa dagbon ensansam wo hyase se yi ne tie no asante meru ɔte krabe ne brawe nwoma so ɔtomfo se tutu ya ɔtoso mienu na ne yɛbɔ din a na yɛbɔ emu ase aka se nyankwada na penso no wɔbɔ anan ya wɔkɔ dagbon ɛkɔyɛ ya ama wonso so ntɔkwa nketenkete bia na yi ne tie no ne nyina ne yɛ ka se asomdwe aba hɔ nam so nti se na wɔba yɛ Mampanyina wɔhɔ no wɔnana tikɔ amfa ma asante wansa amra biem na wɔne asante mawura emamedi nkomo
na sane ba ya wo nyina ba ka wo tira pam ho na bɔkɔ nsɛm no ne nyina atu atwa na wɔka ma nanan mahemfo ya wo mo na regu ene bɔkɔ nyina so ate sɛ sansɛm no aka ne mampanyini ka ye no wati na so pam wɔde ayɛ adwuma ya nyankropɔn yɛ adom a na wɔtwe ya wie ya hwa ne mu sɛ general bosome no na da to so dunku no wɔbɛbɔ na aba asantema mu na wɔne asantema raba bɛhyia di nkɔmɔ asie sane ya ba ya bɔkɔ nsɛm no wɔno so ebetu ho anamo na aboa ama asomdwe ma pa yɛhwehwɛ wɔ ma Ghana mu no bɔkɔ so ebetumi aba hɔ bi abuso yɛtoa ansam no so na another dua yɛyi krata tentente firi mampanyina tena yɛ apie dwa yɛwura Callistus Mahama yɛ kyerɛkyerɛfoɔ panyin adama mampanyi John Dramani Mahama no wɔno no ne nsa hyɛseɛ na krata no mu nsɛm kakra no na kyerɛ mu sɛ yɛnua no mu bi a abandada na pensoɔ na wɔn kita diplomatic passport and service passport nyinaa nhwɛ hunu sɛ nyame yɛ adom a acha ayɛ general bosom da to so aduonu ɛnan na obiya de ne passport no aba so yɛ hwɛma mframamfra dwumadie ho nsam so na wɔn ma hwehwɛ mu frenchim sanse wɔn nim pɛfɛ sɛ bi mu hɔ no mu a wɔn ma mfa nhyehyɛ pa so na gye saa passport ne kitaayɛ na sɛ wohwɛ mu saa diplomatic passport a yɛka ho asɛm yi aya na obi bia da okita bie no ɛma ho kwan sɛ wɔkɔ ɔman bi te sɛ Germany anasa mama ahodoɔ bi ɛte saa no a aya na wɔhia so obekita visa kora na so obɛgye visa na ɛkɔba no saa no so a ne dwumadie bia obedie bia no saa mama ahodoɔ no hu ne sɛ Ghana ban na ama ne saa tumidie no sɛ wɔntumi nya ne saa ɛno na aka obi ama nne mampanyi John Dramani Mahama ɛtwa sɛ wɔn pɛma nso sɛm bia sɛne ɛbɛn no wɔkyena bi wobi mfa aban ne din ɛnkɔnkɔdi bɔne anaso wɔmfa nkɔyɛ nneɔma ɛnsɛm fatanti wonia yɛ a wokita bie no fa bra yɛhwɛm ne ahunu sɛ wokita mmarakwa so na wogye yɛ a yɛbɛsa dane w'adeɛ adi ama wo na wɔsaa asɛm mu no na awia prɛmto bɛka se yɛbɔ mu o panyipa yɛ ba ne bambɔ mu a wabere mu o yɛwura wɔsabokyɛ abas ɛkyerɛ sɛ wɔbɔ ne nsɛm hyerɛhyerɛhyerɛw ɛde ma mampanyini sɛ wɔayɛ adeɛ sansa abandada na penso no na bi mu wɔn ma wɔn kita na wɔn nsɛm fata sɛ yɛde ma wɔn certain individuals are sometimes so much a diplomatic passport are open one because for diplomats serving state functionaries, special VVIPs, one category sabi yes I in which ne bi di sana sa is share no so te but to me will be sabi say na asem so already nya passport no inti ya besre bigidi say o mampanyin na so for ma fra say yam fam da no e mo be hwem mu say we on say fatanti na eji afinisem it is a science a bigidi say we take a cue say only those who merit one more accept the wobutu be tie ni tire potin say ukita sakrata na na be boa facilitate movement but in any case say ukita Ghanaian ordinary passports we dey to kwa ko bibia just that because of protocols na wo hu there one term na time ye be issue visa sama wono and into the nya say we be nya sa diplomatic passport ni sa na be ya other courtesies ni immunities a utu kwa ya onya fi other countries wo nje ni dey tutu ni dey people bi then yet yes fata say na be ya e be ma diplomatic passport is part of hu be nya dwumadi kwatia wodi ma abenti na aban ma diplomatic passport nti say dwumadi no say free nsa ehun sa yin ya say we use diplomatic and service passport and sa na yes also business moguls bi amika business no so business in your class omo asabe omo ye kuku dama omo companies akese a ye multi $1 industries na ade omo so etumi ma omo sa passport ni bi se na be ya omo akwani aba enu musikasem ene amanaman na no ebekoso 14 enti ohwa aban panyifo especially ministers of state in some cases, members of parliament, they do not issue diplomatic passport and service passport. Even in security, your security couples they don't use diplomatic passports and idea. And sana your undercover agent here. And so me buying your former private contractors agents. Almost so much use service diplomatic passport. I was saying, I told him, Kaya Panipara, Banabambo, more Benimo, Yura, or Sabote Abbas. After kwansan foforo mu anasam twofo hyamode bia kwaso won kramanta mu ne nyina da ayodom kuma ye wo mai Ghana ma so bejefie ana fransam twofo de to wo manim sa babia wo mo wona betiye ebi nso ntiye kura ana sai na nsa ye appointment committee wo mo hya wo dwumade se sa wo mo di ama asoafo ahodo amampanyina bobo wo mo di no
wɔma toto wɔma no no tikyina ni a wɔda no yɛwura Bernard Ehiafo asabapa no wɔfa kwachi kwa bi so ayɛ yɛ nneɛma bi a wɔma ni nye ho broni kan sɛ bayase na asa ade no wɔntimi nyina mfimfini sɛne nka wɔn dɔm kuma no rehwɛ no no ɛwɔ mu a na so wate asim no wɔnam dɔm kɛseɛ no afa nipa ɔba bɛtena adwam no no ɔka bi de ma wɔn na mpanyinfoɔ kyerɛ mu sɛ saa nneɛma no a ɛkɔ soɔ ɛwɔ committee no aseɛ no wɔma ne nye ho koraa ɛkɔba no saa no a na ɛyɛ ka wɔn kasa bo ahyɛ wɔn yam ade a wahyɛ wɔn bisa koraa no a wɔn ntumi misa na agya chairman yi wagye ne nyinaa taa n'ani ase a wɔde ɛyɛ adwuma na ɛbrɛ nan nsɛmtwerɛfoɔ nhyɛmudie no na ɛkɔ soɔ no Tano North Mmarahyɛbadwani Dr. Gideon Boako one na ne nsɛmtwerɛfoɔ edi nkɔmɔ yi. However, there are a few observations that we made during the process that we feel obliged to share with the general public. I shall share some of the general overviews. The notice of the nominations was received by the Right Honourable Speaker on January 9, 2024, and was subsequently referred to the Appointments Committee. Acting in good faith, the minority fully committed to the process. This commitment stemmed from our desire to ensure that President John Dramani Mahama had the opportunity to shape his government without delay. Nonetheless, we expected that the members and friends of the committee would be given sufficient questioning time to examine every matter in detail. Unfortunately, this was not the case. Members of the committee were not provided with the CVs of the nominees ahead of the voting. When they were eventually served with the CVs during the voting, the chairman did not allow for the examination of those CVs as preliminary issues, as had been the practice in the past. The deliberate refusal to provide the CVs of the nominees to committee members in advance, and the refusal to invite questions on the CVs were all calculated attempts to obstruct constructive and effective scrutiny of the nominees. Ladies and gentlemen, the chairman of the Appointments Committee was the first real obstacle to a diligent vetting of the ministerial nominees. He denied the Ghanaian people and the minority members of the committee the opportunity to conduct a thorough vetting of the nominees. He was protective of the nominees and extremely partisan. I was aware Dr. Gideon Boako ana yetene nkan. Na eno che ne panyepa wa mananso wa. Wato so akire musa sa operation recover all route no wa yetwanti aka na se oral committee no a. Ya che yesa mampanye John Dramani Mahama ana pa oye no. Wo mkroma hwehwemu ahunu sa sa wo boa. Akwakwa se andi si amanyeko na ate wo ade eno mde yewura John Dramani Mahama ba be nkatani mu a wo mde ba be hunahuna de hye na wo mo MPP fo nso de tofia kwakora enya de wo betena se ama sa de no aye adwuma e wo maga ne mu wo mo kyerɛ se yehu yeyi ade a ye yewura Mahama nsa no bia no ada wo so afenam so aye no kasa de fa ho nanso so efre sa January boso da to so nso a yewura Mahama so afenam so aye bepem ne wono mo nte se oral committee no yewura Callistus Mahama watwere won kra tampo na kamfansa mampanyi waka bibi ade afa ho na se we nyina kyerɛ se aya andis yamanyoko no anka sansan no adwuma eno mo boa pa kyase wo mo de boys ebi namu a ye wo mo hunahuna MPP4 se wo fie na obi ba wo ho e be bo proma nyimre e ka kyerɛ wo yere no ma se o mo ntena se na wo de o mo de wo pie adan a o mo se o oracle ebi se committee bi afa no oracle se brani entoto ano enye police enye national security enye BNI di internet se wo design ni panochi no kokun ana wo ye ne de and this ora na NDC for cheer atemi ni address bawa no kase
ministers ne ba owura na egu ene ne nkro ne ba emra ben pa ne taye chi a eche se so bi ba me nche na o ka kire me se committee bi a ye fe no owura a eye NDC party no na atie isan se ebi kan no President Mahama on T committee bi a ye fe no owura na yewura Mahama on so afena mu emeye president enti ye se ne die ye hu ni se eye NDC party Yewura Mahama eka ho no and what committee bisa because Yewura Mahama be president from 7th December ababe sineno on ka owura ho asem Callistus Mahama doctor our secretary to the president on far later bia ma bonten about owura it officially Ghana for yete ho no ye president yebu no yakoto abama no Yewura Mahama no on Kirby Bia or Ura, and I want to committee Bia a friend Ura. It is our Ura now, a creation of the NDC political party. Jadenti, and I said you, Miami Juma, the name of my Yedi and Cree, then I cocoa by Bontobia Yachi, Contumabia Yachi. Near to her no Bia Basse, almost a way Ura for. I was aware at Tunnel North and Ross Journey, Dr. Gideon Buakon. Now, sir, oral committee in San Semia, Anna Swame Marshall Journey, John Darkon, one of Sodden and Watumu, was a Robia, no Bia, so be no view. Now, Ghana no a woman, Yawamra, and your day yet, Juma. I first saw your word, Makua Dwa. One more Ghana, Bama, one to me crata, sir, one more and fan shacket as a prayer, Jim dear can, and you ma would Alcosua. Woman, you want to say a chance, no, South Foreigner, a hersuo, and to a being Timmy Quantana baby. Say what you could be your friend Ora. Now committee cross as a swore. Say woman from a Ghana for Nam Suntino. One more cardiac be say what oral committee in the Buffalo one, her one call. Now, some Ponoma to South Frawa. The Atosumi and Women caught sunset, woman to me crater be a bomb mobile, so woman any Sergimano. Advice from the minority is to boycott any invitation from the other team. We are not going to be part of it because we believe that there are constitutionally established bodies that can investigate any so-called misdeeds of the government. What are they doing? What they are doing is to go about disturbing people, entering homes, taking vehicles, seizing vehicles, and more or less taking over lands from people who have genuinely purchased land. What the former government officials have done is to acquire properties that legally they were acquired. No illegality has taken place. The NDC, their members have also acquired lands in this country. The executives, Kujato Ablakwa and Co. They live in the cantonment. They live in the airport. They live in their childhoods. Lands which were government lands, which they bought many years ago. The people of Ghana should not tolerate this order, which is out there to only persecute the former government officials. Thank you very much. I was your way, I don't come on, no, and yet your woman can power Cassaye. I saw a member of Sebejani, Yera John Daku. Now don't come on from Koya, and now one more cardiachera, a buying and a Ghana for you now say. First senior high, Yera John Dramani Mahama Brando Bontua. Now a young mayor Mampanini no say who boss and Yamiatom, no Banquadia no Barasa Uncle Suku, no. Woman na Ebenyam Wakanyana free senior high, no, one also Anyamuchefa. Now so I brought my Ghana photo son for doctor. I guess I took force and copy more my soldier fear. Now one more to turn on another pay. Said you was behind town near Now I can't someone or answer or no be a man someone. Yes, I better to turn some diamond was a 7 periods and air time cry. Ya na anya some was shiny, say one bet me Etienne war mashumu. Nam 21 more candidature NDC. Ya you're John Dramani Mahama and the dear more Saman Pangini. Saswa bar, the boss and was say, one fine Jumasan's MPPDA. One Makoswaka, one more, so almost shall bomb be a chamutas and Yamiatom. Now one Baba Tanakonya saw a free senior high no private schools in Yinata, Wombenya Mwakonya. When asked about the free senior high school program
and whether it will be extended to private schools as indicated in the NDC manifesto. The minister designate, in a very dismissive manner, asked whether those private schools write WASI, that is the West Africa Senior Secondary School Certificate Examination. First, it was shocking to observe the minister designate feign ignorance of the fact that there are many private senior high schools that write WASI. We can all recall that during the election campaign, President Mahama met the leadership of the private senior high schools and promised to include private schools in the free senior high school program. If President Mahama and the NDC knew that no private senior high school writes WASI, why did they promise to include them in the free senior high school program? For the information of the minister and President Mahama, there are private schools in Ghana that write WASI, and they are anxiously waiting to be included in the free senior high school program. What is the finance minister designate waiting for? Was this not their campaign promise? What informed the promise? Didn't they do the numbers first? In the case of the free senior high school, is the minister designate saying that only schools writing WASI are required for the free senior high school program? With respect to tertiary students, the number of students in our tertiary schools is a public record, and an estimate ought to have been known with the promise. On behalf of our sons, daughters, nephews, and nieces, we wish to remind the government that these students will be entering tertiary institutions any moment from now. From the woman cannot turn on nothing more Dr. Gideon Buakon. After your concern for Fremona Chamber of Oil Marketing Companies, woman shall see a boko actually say, and like a cry a kaiway anymore no. Sagana buying and see Jinaya Shonko, now one fan and see for more fango, and one back quite power man Ghana emu. And show you any papa pianco man a beddy lie. Say one more quack or tofu or may mu wabra, or man your tip in penny some more a chain. Now one much almost sending you now quack gold for oil. And so send no abandoned under by and one day, as our bina chas and saga crano, was here no can will be pa, and I'm an abanasan, I'm shrinking a binding signa ye. Now when you be and fan home. I don't know how be a mapany pa. Ye banner fan going once and something in a mahwadimua. Wabbing more year or Samson a day. What none want too much as a yen and one wakakra. Sir, and Makoi Baba can somewhat to say now remua. Sir, God for oil noa. A year about me and a man penny not do at the bayano. And no crown in the Jumedia idea sunny as be born my gun your fan go no. And no how much more do you know? And no 50% tempo. See at the Bawa your home. And the woman in Babia, Saka Sunny free Babia. Sanyo may free sa fan go no. Say Baba Quachi and then free sa go for oil and send someone a yaketino. And so the meaning that will be a some can say a year because of the year good for oil. A year a buying a job the buyer, not year through home. Now, after so a Chinese refinery, a central refinery, what is the dancing, a multi refinery. I know she say the natural to the poor. Now, a mocasa, now to say a summer and meaning as well. Say a bit me a year sort of the poor, Abba, because this is no our Mokrafa with the band, or more and Tankra. Omono omukuto musika omodeka efa woni de bab. Vote for oil no na account for only about there 40% and 20% of a year your importation de ba. And no kwa do time bi no na still an etimi ba ti sa business ana ekra de ba etimi so yeri nyina anti there's no correlation say vote for oil ni hono ma etimi import oil farm ba enti ade a mini detia omo yesa na say nyina so omo de kasa na some mo kan no and the reality no yes and some more kan unse nyina so de ma yesa enu ntina ebema so ke jaba no say nyina so no enta so enya ade emu yedu say nyina so ebetimi fa emu akwatu ya de say ade nyina so mu yedu na o kan de a bit of fine but o ka say because of say
ɛyɛ good for oil ɛno epiki yɛ na ade bi epiki na ɛkota platform eti ɛno no o expect sɛ ɛyɛ fango special things ɛno no ɛnya ade a ɛyɛ tangible sɛ ɛbɛti yi ti bi ahokwan sɛ ɔno kuta ne sika ɔkakra fango de aba tintin a ɛhyɛ ɛyɛ anka good for oil ɛsɛ dɛ ɛbɛka no botumi bia no yɛ yusu ɛyɛ 360,000 metric tons ɛwɔ ɛyɛ ɔman na good for oil no ma yɛ only 40,000 metric tons eti wo hwɛ the rest of the 310,000 metric tons no ɛyɛ ankrankra BDCs na de ba eti ɔmo kura bia no ɛyɛ larger than way larger than bɛyɛ ɛyɛ BDCs de na ɔde ma. Awusiani otene nkaya panyi pa ya bana fango wonsan samwa wabni mu yɛwɔ Samson ade yɛto nsɛm no so na aganta apmanim hene aya nana kwa wo yɛ wɔtɔ so mienu na de adesode ato aban a waba betena so foforo kra sɛ wɔn mo sere no ada wɔn nko ano musu a na wɔn ne suo betumi aduru nanim sana no kyerɛ yɛ ada no wɔn fo ase nyɛ ɔyɔi na wɔn hwɛ sɛ ombenya tire factory enso ɛwɔ wɔn mokro no so wɔn kyerɛ mu sɛ nei raba ho dwumadi a wɔn sakra mu dane mu na wɔde kɔnkrɔfo amaman so no wɔba aganta apmani mu a wɔn yɛ no ɔha mu nkyɛmu aduosia anum 65% yɛkyɛ sɛ ɛso ani yie paa afɛn so wɔn ma hu no sɛ mampanyina ɔba bɛtena akonya so foforo no ɛmɛbuno ɛda na koma so ɔbaba mɛbuno pii no adwuma yɛ na wɔn no sɛ wɔyɛ kwan foforo so koraa yɛ sɛ kɔba sa aban no fa ɛmɛbuno yɛ wɔ ne kurom nso wɔn bɛnya adwuma pii no a na wɔn ayɛ edio ahanta yɛ wɔ rɔba papaapa yɛwɔ Ghana yɛnyina yɛhu dɛ western region ne yɛwɔ rɔba pa ahanta mpo in particular na nɔkware ni amekuti ɔyɛ bi ya bebree ebi ne dɛ twɛde yɛtwa rɔba wɔ Ghana na yɛde akɔ abrochi na broni bi a yɛtae ɔde agu ne kaa ase na owie wɔ ayi no sɛ ka hand na ɔde abrɛ yɛ wɔ ha ma yɛatɔ nɔkware ni ɔma nneɛma bi ntwa yie enti sisi a yɛda no yi sɛ ɔnam de wɔn hɔ no wɔda na wɔde yɛ ho ne tae no sɛ taa no duro na wɔyi brɛ yɛ wɔn na ɔma aspect no de do sisi no nti ɛmɛ expectation kɛse paa ne dɛ nka abago firi a waba yi nka yɛbɛnya tire factory wɔ ahanta ha na nka rɔba no yɛnya no wɔ ha no na yɛtumi yɛde ayɛ tire no ne yɛyi su no wɔ Ghana ha next time po yɛde bi no yɛde akɔ amana do nso no yɛnya dollars no yɛde aba no yɛn dollar no so pa ɔnam dame nti ɔtumi gyina no watumi agyina nti ne expectations no bi ɔdɔɔso bebree na mmom yɛbɛyi ne nkokoro na akye nti meda wɔn ase na expectations ni bi de no kware ni your problem wɔ ahanta ha concerning yɛ ne bɛsiafo a wode bia cash crops na ade no wonya agrikifo ma wɔ kyerɛkyerɛ ho nnuru a wode yɛ adwuma no mu nti ɔma nnuru na wɔtɔ no wɔtɔ nnuru na wɔde gugudo dɛ ma wɔn na wɔpɛ no biara nti ɔnam dɛ wonya obi ma ɔyɛ instruct wɔn nti wɔyɛ adwuma no a wɔde ba market da no na yɛ kɔkɔtɔ a in fact yàrá baako tẹ imagine no obi akɔtɔ aduru na ɔde ake spray moko a na ade tomatoes na adekye aso akɛkɛte wɔde aba market ɔhaw yɛn akɔ ɔmɛdɛ no nti yɛbɛsrɛ dɛ new government a waba ɔbɛtete mmerante na kakasia no wɔ agric mu na wɔatum na wɔteach farmers no ɛkwan na ɔbɛfa do a wɔbɛyɛ wɔn farming no asɛ yɛtɔ anahyɛ yɛde bafi a yɛmmenya haw biara wɔ mu. Awusiawai nana kwa yɛ ɔtɔ so mmienu ahanta apmani mu hene ane ɔte ne nka yɛnkɔ woma no so ai na yɛnkɔnkɔdi nkɔmmɔ na sɛbrɛ no ane nyinaa ɛhwɛ ane aso nyinaa da kwan mu sɛ mampanye dwondrɔma ne mahama yɛ wɔba bɛtena akɔnya so ne bɔhyɛ a wɔhyɛeɛ no wɔbɛtumi ade ayɛ adwuma na ne nyinaa no yɛ sɛ bra no wɔbɔ ntoa no wɔhyɛ Ghanafoɔ bɔ sɛ abandada yɛ wɔtwa muo no nasoɔfoɔ a na wɔne wɔn mo bu man no na wɔn dɔɔso yie paa na wɔn deɛ wɔn pɛ so wɔbɛhyɛ Ghanafoɔ sika nti no wɔba ministers no wɔafa na aduosia 60 pɛ wɔnkyerɛ 60 wei no bɛyɛ adeɛ bɛyɛ nsɛm na wɔn Ghanafoɔ yɛabɔ yɛn nsɛm ade ama no sɛbrɛ yɛ kasa mampanyi John Dramani Mahama wapa wasoafoɔ no makomako dumiɛnsa yɛ egu so a yɛhwɛ no mu sɛ nkayɛ no enso bɛba bɛtoatoa so na yɛkɔ ma no so no yɛ ne panyi paa yɛ ba no amanyɔsɛm mu ɛte sɛ mu a wabene mu yɛne ne nkɔnkɔdi nkɔmmɔ ne yɛmisa no sɛ aso sɛne nneɛma ɛkɔ no ɛyɛ ma ɔma yi ana
Yera Isaka Amonkote were governance expert. Yankwania no nkokasa. Papa yakasi am official pa. I've been coming to you. They said oh napa. Ah. Evende. Anne. Na anyama boko de. Boko na osekum so to say. Oh bibia dadi. Na ayahra ya wono no sa mampanye John Dramani Mahama na no power so form yensa. Ya enro anko a wode ministers 10 eyedu enso ababaka wa mo mayedu miensa. Asane anyama ekonoma meni nka misa se eyama se wo mo mabobodi no wo mo ni asem se Ghana yebetumi ni wo no mabu man no wana. Well, sir, finance now. For 7 years, almost 7 years, and some months, investor banking penina or no what being was investing. Or no, they didn't transfer. None didn't transfer for 7 and something years, and a year. So you remember ba na wape ubia onim tax ni onim were chartered accountant no say economist yeah share ni say titini na ni ni say ubia we accountant bia we pepe enti oba behwe ama government expenditure no wa control no because we hear government expenditure na yesika se na esi tutu sika go wa wo man no ani se ne ka mene ya ma yehu bebi ya de ekura ebefa enti em se na ho no eba energy a na se ne electricity bebi ya de na mu ya hwe emfe ya 19 tim ho a ahwe kura na Dumso akaba bium esan se gas yedi adwumai aye bibi e ho ana esese nya substitute se bia ibenya fangu bi betimi dia ye ni nyina no aye bibi e ho enti John Jenapo obi a wakwadre energy hoimu pa enti ono so na ne kwaso ano doctor lawyer Ayeni onu so we mreni a lawyer wa ben pa obia ni mu Ghana ha se wa ben entem se nipa mi no pa wo mu no for now no afayan sha another 10 ministers ha ayo regional ministers are 7 American ya wode abai ya wono se amaye wo mu no ayo makom yensa afabie no yabaka ne se sane emra ya afie twamu no wo de ba ye sa ma na mema adwuma ye no ho betumi akonkan de ama ma na yesoso yenya ba bia gina no asa bawe wo de ye adwuma kakra minikure ni me de ba sa ma ne be man sem na me bias wum etante me pese me yi obi ayi nipa ani so ba pese obokro no a obetumi abo obema so pese obokro no obetumi abo so ba ben no obetumi aye adwuma obetumi aye obema so aben no obetumi aye adwuma obetumi aye eni wo hwe alata ayi oba na ohwe fango so ani sika so sika bebebe owia edukogu America na pe na America for this canable alata for chese wo yoba wo no onye bema enti me de onu me beka ma ni bema samwa me de enipa no competent to be in that office. That is all. Osha omu ye party paying for our regional level and na omo timi abodima ama omo party no edi nkunim no BC da o manu ha enti se omo abomodene ama party na edi nkunim adinti na president mpa wo omo no omo control omo sustaining sa nkunimdie no omo adi no the various regions na omo enya adwuma no entwaso na next 4 years na bedu ho no na abako no kra no enkoye gidigidi kra bi obia nse sankofo ya abodwuma enti ena omo so no hwe omo nkata abodini na okrekra omo na ade omo nyina qualify be brain na okrekra omo masters ebi kra ye
almost shade aquachili pa a big double degrees in Munadi, or my idea. And the MC Nequaswano, Santimantem, more party, Dr. Amwako Hennessy, or more Bajuma or Santa Region, Hopa ye figures and this now, Hono. Say the highest so far is started about we. And there, Dr. Amwako no secretary, not a also in India or Slobian, so a doctor. Na chese ne kwaswa no me hu ibia ewo obia ho ewu na yewra amoakwo hena som ya wo ka ye ma ye nyina wo kakrai ya tesa na ya ye bo ne din no wono de no na chese ba bia ba fa bia wona na mo social media no so ebumo kasa ne babu na wo ye no eso ye pa ya mojamu no woni mu ase afi no yewra John Dramani mama pese wode maburu no ye adwuma na wo so nim dia wo mo no mo de beboa Ghana wo won sa initiative na sa hyehyɛ sonko aye John Dramani Mahama wa hyase a wode ye adwuma no ya no kwa so na beboa sa ye beyi sabio wo mo manyini na firi ho ni ama maburu mo aba be dia de lebi na obi anyina na kese ni triwa na se wa bo sa abana dana peso no na bi no mo ka sa wo mo manyini ne do so do enti ama sabio wo mo manyini nkwatana se. Oh, there be. I was say a blended. On say nipa na engineer or experience. And babunu no so or babunu moja no wonimu. But it doesn't mean say more money no say o ma yemfa say bia o ma dwene na da na bi bisa da bi nyesa na tie. O engineer we opanyini but onim die say oye. Okotuna ho ba o de we no compare Dr. Amwako no compare NPP there no we are our country. Only the papa de many anyi no hoda. I send you see kasa, send you ni nipa ni sidi kita ho ni, send you carry no ho. Na nipa bi kasa sa me show mu din papa ka some cry no chichiri region. Yeah by one electricity for see. Send you no kasa na ene baby a wo kokko hu ntokwa say ye kocha light ni. Ye ko yi ho mpudi ba ina. Nyina na ayete ya PC ade na chese den na den kuna na oya na kasa bibrebe sai bebi okotu nkofobia omodi koko agu kwaso na sene wotete no ho ya mi bisa sene nti nipa da sene se o kasa sei na opese ye nya odan because she tumi a ekura yewura opemso na so opemso pese o kasa sene nkofobi kasa o man ye betumi akum omoye bekum enti Dr. Mwako hene de obi anso ani gino ho the chane o carry no ho no am say enye se impenyin for dos nti ye ni on free ho na dempa maburu meba da bi but o so blend the president na mu onye babunu enti e de na okoyi impenyin fo nyina free ho na o de babunu aba da bi o be blend. Yeah, that's na yes, I have been way. Yawro sa andis yamanyoko na hyase to na mo bi say MMDCs no efrenya me yad ma wo chine kono omo converting na we no nyasa bi nipa ba ko na mienu bi won ma hyase omu nipa be se num ensia ne ade na won mo ko na yenhwe nam ne kwa so na sa na motuo no so baboa amomatumi anya nipa wo di mu sefata se oba be di kropon ana sa mensin so ana. Well, yes, I think say anu baba na be koso wo ho no vetting no protocol no na pese ye evaluation and assessment of a nipa no enu ni twi no be yire kakra say ya carry the mood draw yes ne ya hwese nipa no o safata se wodi so na so di o say aban na ekono NPP aban no omo mreso no sama omo ye sa omo so tutu nkofo ano apaw mpeyinfo for manse no so tie Jombo Adu that time na o say the loyalty na sa nomination ni sa district assembly ti hoyi
Now they be a minute no kuntokwase. I didn't know who use the word loyalty instead of competence, technical knowledge. Nipano the personal behavior inter relationship one nipan kita ho ni fikasem adwuma na hokoye no enimdia wo ewom sa issues no necessary the power nipano nenye loyalty because loyalty there obi betimi aye loyal oye de power party num or the nifie kra ma ame de ye niam watoka so the ama party no or the tikashem na de ade and so now when you're competent to be in that office and to my loyalty do anim kanya ebe wi ase no na ahamo wantie me ene omo ne wo hu se ne o ma di nkugo poto adinam Ghana ha because timamufo no yesu so ye per development e wo de bia yebutu enti na saying na me call me back masikaka and me asanteman 70th anniversary me back masi na bibia na me wo ayija ho ahimbrono area o hwe ayija mi hunpunto obi a abakuru nu e jams and the other one thing apart from Tech Junction overpass be a ho no bibia nko what is wrong sort my here and it's about Nipano so in the SSA central government and also problems kakraka gonna not buy you see 7.5% a common fund a threshold necessary chichema a district you know obechaso e be call 5%. No wa ma assemblies na handicap dada and you ko fa Nipano so one man is car or the be adwuma no na need that internally generated funds no so na the funds no so ama no otwo ye dey enti e be wie no na timamufo no so e twe no ye pe road ye pe market ye pe school dan ye pe nsuo ye pe way and a copper fix the country by enti pressure ni si anipa no so saa no so MP ni ba krum a oba Friday Saturday no abayi no was it sika kakra na yehu no Sunday na pabam no asa be hyenkan na etanse pressure e be ma no ontumi e ba ne san so a no obi so foforo so astate e wo ho oyo hu adwuma enti e betru primaries no na yi wa afi ho ya nyiwa obekọ main elections no akọwe ti sese ne o ma report oyi etanse timamufo no so yeso e development yeso e tena aeroplane a yeyi yeso so timamufo yeso ye kwan ne ya yeyi yeso uba ufri mase e ko wukuro mu a mfutu abotiri hu saa nsuo to a unhu baby obefa obekọ kai ko a na tisan na yeso ye team 4 years e masu biom because no nipa ni bebre ehu development wo mu phone so omu nim de ekoso wo wiase because we phone a ubehu America ubehu London ubehu ha enti untena baby saa ma entontomo nwe saa emra assembly ni wo ho na cho say yo na say dia wo ka kura kira say mampanyene 60 ministers no a opase wo yie no afa bie no kura na beboa ma obi a anu abreso obeya adwuma meboa saa pepepe because nipa no na omodoso do hwe na do tani or the 33 ministries and a shot here and you are pim so na 2020 no and we 3 free no special initiative Zongo development and rural integration on we free mo na ka 30 no all the two tables so now share sika ya de ma each ministry budget ya appropriation na sika ko each ministry minister bako ni policy ni V8 ni fuel ni TV ni cook ni niama yepepia ho ka nyina no o ka ni nyina abomu a sika bebre sika bebre and you see we trustwa and e binum kra na ya duplication of duties because it will be a special initiative na oba mi krom na me DC wo dwaben na oba na say o say oba be see toilet wo ho amamia na oba say me am ye DC na me ti wo na me so mfaso no de wa because me DC means I'm here the highest political authority. No, be aba so about the town hall because chairman they are catching say you need town hall. Then you open so say me am here DC na me ho because me tick bon koso and I'm to. Enti ebere na nipa no omotimi aye adwuma ma yehu resource. Also ko ye development wo Zongo and the Zongo ben any district no.
zongo bia no wa wote outside any district ni nyina wo district mu ena nipa na nyina na yedi ehia enti bi santini otizongo bi enkrani otizongo enti oba na sa so ye development for zongo na obi yi na zongo ponkwa na obehwe omo aka no omo so nya dai na ayewa sa 60 ministers yi a woka ho asemi sane wa hyase yi obetimi adisuni. Well, baby, I'm able to only the said 23. Members of parliament are omube pie frimuno. Na wape deputy sama I say constitution no say 60% no say free parliament. And the here now bema members of parliament need deputies. Omo aka no omo need deputies because members of parliament no omo be call parliament akoye parliamentary works. And there was so omo deputies. So omo kwa nipa bi ba ho a so mo bitimi ni omo pedi nkita ho na office ni nkoye se obedu ho na obi ani bo enti o de no ebeka 23 no ho a ebenya be 40 something and 30 something so ye no sa na pe 16 ministers no enti ebe follow regional ministers no ebe follow within the 60. Okay. Na yemfanya adwuma no ne yenhwe because after all cry no minister no e dey no ye extraordinary e dey no ye yenhwe as minister dey potepa no ye extraordinary I say baby to say Greek there were minister for fisheries there were deputy minister for fisheries there were minister for Greek there were deputy minister for horticulture deputy minister for ebe nipa bensia o ministry bako Oba transporter, aviation, rail line, you need plane back and you aviation. Not aviation already. You're right, me as I'm official pabium, you're that's a pa. I think come I was already ever Isaka among Cote, and you're not a chunk of one governance expert, papa, what been ye papa, and your tessane, what do you call Scusano? Young 27 away. Na san yebeko kukuamu no 3 herbal center at the 3 o'clock capsules aba was a yade koko ayam timu no kwai na one more share into asia and fama adre ayadro was so abuani pedua no ye papa kwala na kia ba dan herbal misty epidank 0546 107 0546 107 Express Group de woko Canada, US, UK, Holland, Australia, New Zealand, Germany, bebia. Ya dobe kwa pa ama wot mi ato. Woko akosua de woko ye adwuma scholarship bi. Abusua fa hoba won mo. Express. Kumasi wasafo labor runabout Accra. Kanashi First Light 0249 000448 0249 000448 21st Clinic Yesiatica Expert to Asintini. Achunwa dia ba na amuro memo hyehyew emu twetwon wo so de ansore wona ntekura de abobo aso obi de bibia bo nem na wutogu so abusua ya de nya de pa ya wo so de hoahoa ho ko 21st nchana dokotafo enhyew wo ma benye papa pa woni padua no akwa no ho a wo benya daje no massage o kama ama ho asisi ho so ko kuma se Sean overseas Junction wo mo ben Alpha Radio wo bo ase obahu wo mo Council Quarters Court Junction Accra or Domi Marketo, Sunyan Kranza Tachiman, 0540 311 311 0540 311 Mizo, and a 5G Sunye, and no dear ne will be Ajia Tumo se a ye, and what dear womb, nay papa. What quite Doma Swaya Bisana, so question of Assis Junction, Manager Daniel Honum, Ubenyan Doso Pomon or 2, then you know, sway, Naya Naya Hobraya Bar, Yabakokum near Kudinko. 21st Clinic yes sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
wɔn gye international awards ahodoɔ wɔn gye local awards ahodoɔ na ano nso na wɔn bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gye 21st clinic nkoa wɔn de bibiduro ɛna bɛsa ɔyare no masa de machine aka ho ɛyɛ ayaresabea yare bia wutimi de kɔ ne mama adeɛ baako a wɔn agye din wɔ mu paa no ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso de kɔ a diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye brakasa nko nuaba ne ahaban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de ye brakasa powder brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako warning sushi yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya brakasa powder to King's Walk Heba ne Heroes Heba Accra Okechi Drug Lane Dani Heba Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Heba ne Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 brakasa powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu mu agi atum ei sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina me beko me nkrata krani ei ene me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otredidi musa no oh Express Group Adarumenti akwentu ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind to say Canada, US, Australia, UK and Germany say e to ana se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia and Germany mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Akwa Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra and so Omo Carnation First Light Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Sompa TV, Emma Aketiapa. Amakatia Pampa was here to I and 7 so now I just share your walk home. I know what soon after South mentioning more half a month more. One day I told my penny John Dramani Mahama him, so one must surrender upon the boss beer. Was sure young son of Babatana when you're sure I dear Madisha Wokumu. One car cannon and Chenya Dawanyan Fama Womo. Was here nay and this year Pinoa. One more I want to send it to Muposo by Yajumananso. Ajmaram kwa fan away. Now 24-hour economy. Ana she bi no a ye John Dramani Mahama peso de pano. Adaro ma famrantem na mabunu enya binye. They said ye Mama ya obema panyini ekan no. Ni ehwe ne se ni bosha wo kan nyina no. Omana nyina mamu ni ministers ya. Waye se obe eyom nyina no. Wanyom na fe 24-hour economy no. Omana nhyase na ora treatment na so ora eyine koso no man koso wona sabi abaja pade obo bia no won say obetuma take on na atimi aboa amane atwakoye enti wine to the days in the enke ye kan say o man ne manya in chat na on fa sa days ni na no enyi ni ministers wie oyi ani DCs ene ni MCs no onyi ni wie na nima bi o bia no afi on prepare ni no na won ha se oguman no na ne matimi akoye die na nka ye expect ye wura mama eno no
Yura John Dramani Mahama, the Dicano, Yamani Trimpa, say Ghana Funyan Mujidi na Omasade Afanyana Mano. I was away a cocoa madishani at Wamonke na NDC. Adeshabia was Santamantemu, Wamoso saw at the Abbas day, one more quarto, na Santamantemu, about one Paswabasami and Sabia, Yachinchim Wamonsa, Ajefri Waron Samle Koma, MPP Amanyokono, Wamasanso Aquajo Wamwadi, na a Bramanyokono Penny for Ekasana Penny Pa, Yoya Melanim would do one I was Santamantemu lawyer, Evans, and Wako, and some for Edin Komui. Say General Dietosunsia. And Magana in Asote. Say Asante Mantem, and my Sebe John Konyami and Sa. Mentim was a bear moon. You did want some aquacot. Emana, your butter, and say, in this cap, Parliament the cry as so in. But Parliament so a woman named almost so in. And there, and Bremuno say, all this petition in Bakota, answer na a bit Yasamon Corano. I will say, you just came to us also betray. The friend is security for cost. Internet and only bar home court and Yamia don't court me and sending in a case in the security for cost at Osama at 40,000 Ghana cities. A year for it is 400 million. And the other Osama. Maya could see if you had seen interest. I was away, I a lawyer, Evans, somewhere, Conan, and watching no. And I have found Southwest, the original Modema and this Yamanyoko no Aho, Yerobaka Sadik, one also the buyer Cassatra, 1 tier yet da, Sadia and the Diaje, a Diamayu. So, your lawyer, ever file, his one said, or filing judgment, your fee one ma, I was a Nichia and Sana, a seminar, I shall say. Now, boss, I catch it by 17th near Bichia, Safi, Italia on the 20th. Na washas here assembly. No pray woman say, yeah, our finance are crazy. You need me a course. Usha Sabi, ye coalition are omopolity presidential area. MP for whom say John Dramani Mama, Irene for the first time our finance are crazy. And ma omofra soldier for and by Momba to chew, Ekum among for Nipabako, Ewi, Nipan 9 April singles pa. That day parliamentary coalition anti-manual, anti-uncle. All of a sudden, the answer Oma invited MPP candidates no. Ewa Accra. Abra Oma moya mane. Oma say we notice bia. Our we declare no winner. Our parliament say one a member of parliament elect. With your lawyers, you trust a woman. You would say justice. Supporters no.